Ahometeɛ aka aberanteɛ bi kɔte paa ɛnyɛ asɛm kumaa na asɛm no nkyerɛmu no yɛkɔ Ɔboase Adompɛ ɛhɔ na asɛm no siiɛ. Ɛyɛ korɔmfo tɛkyerɛ mmoa bi a kyerɛ sɛ nka wobaa sɛ wokɔ akɔbɔ korɔno nka hyɛm ɛbɔ wo korɔno na nka kɔ wo kwan so ɛ. Na ɛno mu no na wɔrebɔ korɔno na na kyerɛ sɛ wɔfaa abaa yi kyerɛ sɛ wɔdane ne ho ne ne dɔgi wɔde hyehyɛ no. Wɔwie yei ɛna nka fa wo nneɛma no kɔe. Akyire no ɔsan ɛka kyerɛ abaayewa no sɛ ɔmfefe ne bɛrima ano a dodoɔ no ara ɛka no BJ no kyerɛ sɛ wɔmfa yɛ dɛn wɔmfe ano sɛ tɔfe no abele was sɛnea ɛbɛyɛ ɔmo wie a wasa abɔ no second round. Na second round no deɛ, ɛyɛ ne bebree naa ka sɛ Bible wei deɛ, yɛmfa Bible toto no ne wɔbie ne nam na wasa ade ahyehyɛ so. Na yei ɛna kyerɛ sɛ abaayewa yi ɛde ne se ɛsɔɔ kurɔmfoɔ yi ɛbɛrima mu ɛneɛ wɔkaeɛ ne wɔkae na kurɔmfoɔ no hu sɛ deɛ duro no asɛm no ano ayɛ tare paa, ɛna ɔno nso de ne si esi abaayewa akyi ɛneɛ kama menka wowie na mɛwie. Ɛna abaa yi ɛpum a n'ahoɔden nyinaa ɛne wɔde si kurɔmfoɔ yi ɛbɛrima no na wɔte ne tɛn ɛde afiri hɔ. Adɔfoɔ, mommyɛnkɔhwɛ video na meba a mabɛpɛnsɛmpɛnsɛm mu. Ɛkɔ nsɛm foforɔ mu deɛ, ne yɛde ani kyerɛ Ɔboase na wei Abɔmpɛ New Site krakye bi a ɛbɛtɔ dwa sɛ wɔkɔbɔ korɔno na wɔno deɛ ɔde ahoɔdɛ asan ka korɔnobɔ no ho yɛ a ne korɔnobɔ no mu no wɔyii ne sɛbio ne bɛrima yi ɛsɛ ababaa no a wɔrekɔ wia no a nsa mfa ne sene ne ntɛkyerɛma ɛnto ne kɔba no a ɛda bɛrima no na wɔn wɔ bere no ɛma ne ho nsa no. Enti ɛne abaayewa nso gogo ne ho tafere yɛduru baabi a ɛyɛ ne dɛ no na wɔkaa ne sɛ pɔdwɛ ɛde to twene ɛfam sɛ efi na ɛkorɔ wobɛto obi mmɔ na abɛyi wo bɛrima ato n'anum. Na ɛno na Ɔboase apolisifoɔ ato wɔn bo ase akyerɛkyerɛ mu ɛde akyerɛ UTV nsɛntwerɛfoɔ. Ɔkyerɛ sɛ sɛsɛi deɛ pie mu a wɔtena adwa mu wɔ saa asɛm no so se yɛmfa krakye no nkɔtwere apolisifoɔ koko mu na kyerɛ sɛ remand. Ɛno no Madam Joyce Boahen yɛ a wɔno ne judge ɔtena adwa mu wame yɛde no kɔ remand sɛ wɔnkɔtwere mu mmra nsa na yɛnsuasua adwene tietie nsɛm no mu yie. Anɔpahema 2 a.m. ɛna ababaawa no 2:30 no ɔbɛduru police station ha na ɔbaa na ɔbɛbɔɔ police amaneɛ sɛ wada ɔno ne maame na teɛ ɛwɔ Abɔmpɛ New Site. Na Abɔmpɛ New Site no ɛka Ɔboase ho, ɛnyɛ ɛka Ɔboase ho kɔyɛ suburb na hɔ na ofiri a ɔbaeɛ. Na ɔbaeɛ na ɔbaeɛ so na ɛyi yɛaka n'akyi ha sei no yɛate nam no yɛaka no kɛse paa ɛkɔ. Ɔno nso ɔda hɔ anadwofa no ne maame atu kwan, ɔno nko a ne da ɔbɔ petu sɔrɔ na aberanteɛ bi hyɛ batakari gyina no so na onyam hyi no yie na ɔsɛ deɛ na ɔpɛ ne ha na ɔsɛ ɔnyɛ di hɔ a na ɔne batakari no ɔyii ɔbie mu na ɔyii etuo ne sika de kyerɛ no sɛ wanyɛ din a sɛbi ɔbɛku no. Obisa wobɛpɛ deɛ ha na ɔsɛ ɔbɛwie ɔmo nneɛma asɛm ɔsɛ ɔka kyerɛ no na ɔsɛ neɛ fa ne kɔ ne mpakyɛ nkume. Nti ɔte n'ani hu yɛ na sɛ ne TV flat screen kɛseɛ wayi afiri dan no ho de ato fam ne mobile phone a ɔdaeɛ a na nka ɔnim sɛ dampa no soso no mobile phone ɔhwɛ ne ni hɔ. Ɔhu sɛ ɛkuta aberanteɛ no. Nti ɔyɛ saa no na ɔsɛ ne maame nso asɛ ne sika so mfa ma obi. Nti ɔyi ne mobile money yɛ a ɛwɔ hɔ ɔhwɛ ne sika no ne ɔno sɛ aberanteɛ no afa sika no nso aka ho. Nti ɔyɛ sɛ ɔbɛkɔ no ɔsɛ ɔnyɛ din ɔyɛ din a ɔnyɛ ɔnyɛ ne biribiara. Nti ɔyɛ sɛ ɔbɔ petehwɛ no ho sɛ asɛ ne pant so nhyɛ no ne sɛ ɔhwɛ ɔne na ada na kɔnkɔn fa so ne daa nso deɛ nam sɛ ɔyɛ ɔda yi na ɔsɛ onim sɛ ɔma na duro bi o sɛ ɔyɛ ne die o wɔn ho sɛ ɔne nam na yase kora start yɛ dɛ ɛyɛ ne ya. Nti aberanteɛ no fa TV ne ɛnyina ɔbɛkɔ no ana ɔsa ɛsa ɔsa n'adwene na ɔsɛ ɔbɛsa de n'ada deɛ ɛtɔ so mmienu na ana na ɔsɔre ntɛm saa na ɔsoso sɛ bia wɔyɛ ne biribi na ɛsɛ bi o wɔkɔ kuro fon anaasɛ biribi saa na aba saa na ehu no a ɔsɛ atɔ no so. Nti no na ne nse deɛ ɔtete na osuro na ɔsɛ neɛ ne bɛrima no soso sɛ bi o adwo anaasɛ kɔ fam. Nti ɔno nso so ɔnyɛ ɔmfa hɛn anum na ɔntaforo ho na ɛsɔre a ɔde n'ada. Nti according to ababaawa no sɛbi ɔtafetafere ho no ara na ɔkaa sɛbi ne bɛrima no na efiri hɔ. Nti ɔsɛ ɛtɔ n'anum na ɔkaa no saa na aberanteɛ nso ne mogya hyɛ ɔtia mu na ɔno nso ka n'akyi na ɛhɔ ara no na ɛsɛ ne kɔ ayaresabea AGS nso hospital na ɛbɛn police station ha ne de ababaawa no ɛkɔɛ. Nti ɔwɔ hɔ ankyɛ wɔn sɛ aberanteɛ no nso so ɛde mogyahyeɛ no nso aba saa sɛbisɛbi o hospital hɔ ɛna alert security foɔ no na ɔma police foɔ so to yɛ a ɛkɔɛ. Doctor no ade charge na ama yɛ nura yɛ a saa bere yi ɔwɔ yɛka kye a yɛde to n'ano na ɛpɛ sɛ yɛ prepare no na yɛde ne kɔ court na yɛkɔ srɛ more days na yɛhwɛ deɛ bɛyɛ kɔ. Aberanteɛ interrogate no ɔno aka kyerɛ polisifoɔ sɛ ababaawa no yɛ sɛbisɛbisɛbi o tutu ni a da no anadwo no ɔde ohun no. Ɛna ɔde no kɔɔ fie a ɔno na ɛkɔdaeɛ. Ɔkɔɔ hospital foforɔ nso so a doctor bisaa no, ɔsɛ armed robbers na attack no abirim no na wɔn apira no saa apira kuro no. So ayɛ two conflicting statements a wɔde ama yɛn. Me me da ahomakye no ɛbɔɔ 2:40 something manhwɛ time deɛ but me duru hospital hɔ na me hu sɛ ɛyɛ 2 to 3 mu a ɛna me tii m'ani me tii m'ani na krɔnfoɔ gyina me so obi gyina me so ɔde sekan gyina me so na me tii m'ani na me 5.5 a obi de abrɛ me maame sɛ me mfa nto ma no na wafa ahyɛ ne bɔtɔ mu. Ɛna mebisa no sɛ ɔpɛ dɛn, ɛna ɔse ɔmo yɛ robbery a ɔmo nam 6 na ɔno na aba me ha sei. Nti ɔmaa me, me mete m'anim deɛ na me pant ne me underwear nhyɛ me. Ɛsɛ me mehu sɛ obi ne mada, waworɔ me ho ne ɔne mada. Nti no ɔsan ka kyerɛ me sɛ me phone no membie party na mobile money na ɛwɔ so no menyi membɔ me code. Nti mebɔɔ me code na sika biara nni so, ɛna ɔgyee phone no. Nti ɔgyee phone no na ɔsɛ ɔbɛfa TV no ɛne phone no de akɔ, na mese ɔmfa nkɔ, na ɔsɛ ɔbɛsan ne mada, ɛna mese menyɛ. Ɛne ɔtwee sika de gyina me so sɛ ɔbɛtwitwa me na wakɔ, ɛna meka kyerɛ no sɛneɛ mɛyɛ. Nti no ɔka oyi ne bɛrima de ma me sɛ memfa nhyɛ me ntafere ho na ne ho sɔre a na ɔne mada. Nti ɔde bɛrima no hyɛɛ m'anum na me nso mekaeɛ. Me nso meyɛ m'adwene sɛ sɛ manka na manka ne paa ma ante a, ɔbɛyɛ dɛ ɔbɛtwitwa me. Nti ɔbo me nyina na meka ne bɛrima no. Nti meka ne bɛrima no ma ne teeɛ no, ɛna menyaa kwan ɛde dwaneeɛ no. Nti yɛdwanee no a, na yɛma ntam a mepae krɔmfoɔ krɔmfoɔ, obiara mpie. Nti ɔno nso nyaa kwan dwaneeɛ. Na me bra atu kwan, nti ɔbaeɛ no, ɔbaa anwummerɛ na ɔbaeɛ na incident no asi dada. Ɛna yɛde braa Central Police Station a ɔmo ma yɛ hospital form sɛ yɛmfa nkɔ hospital. Nti yɛduruu hospital hɔ na mekyerɛ m'asɛm wieɛ no, ɔmo maa me first aid sɛ mentwɛn doctor ankasa. Bɛyɛ 10 minutes time, mehu sɛ krɔmfoɔ no nso ɛɛba. Nti ɔbaeɛ na ɔbɛmaa report sɛ ɔno obi akɔ rob no ɛwɔ filling station baabi na ɔmo pɛ ne phone, ɛna wamfa ama ɔmo, na krɔmfoɔ bɛrima baako kaa ne kɔte. Nti na ɛntɔ ɔmo asom yie. Nti me yɛfrɛ me bra na ɔfrɛ ɔbɛfa policefoɔ no, ɛna ɔmo kɔ kyee no. Asɛm yi ɛsere akorɔmfoɔ sɛ yia na wɔsɛ yɛde ɛyɛ o sɛ wokɔ akɔ loot mission bi te ama wo werɛ fi wo ho na neɛ wo sa bu atopa ɛsa de wo bɛrima ɛhyɛ obi anim sɛ neɛ wɔmfefe ho ma wo deɛ a, ɛneɛ wo bɛkɔ so a ayɛ deɛ akeka mo bɛrima. Adɔfoɔ, na akwadaa yi ebi de si esi ne bɛrima ho no wɔte firi wei na ɛyɛ anaasɛ wei deɛ wakɔ no dodo na ne saa no. Nti mɛso sɛ kɔ yɛ YouTube channel na kɔ subscribe ɛfa kɔ Too Much GH, our number one and incredible channel, na kyerɛ w'adwene so ɛfa ɛnɛ nsɛm yi ho. Wofiri akɔ follow yɛ wɔ Facebook, Instagram ɛna Twitter. Na mmea a mede ɛnɛ nsɛm yi ɛba ɔmapono soɔ no, me din ɛde Afia Nsoroma. Ɛda sɛ na yɛbɛsan ahyia.